Ang kapayapaan po ng Panginoong Diyos ang sumaatin po nawang lahat. Saan mang dako kayo ng daigdig, naroroon sa oras na ito. Muli kaming nag-aanyaya sa inyong lahat bago tayo magpatuloy sa iba pang bahagi ng ating palatuntunan sa oras na ito. Sama-sama tayong lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Tayo sama-samang manalangin. Ama naming dakila. Ano man etiyefu, sana yɛbɛhyɛ yɛn dwumadie aseɛ no. Mama yɛn na yɛmumpae. Na pinagkakautangan namin ng aming mga buhay. Awurade, yɛn Nyankopɔn, Otumfoɔ ne wɔkɛseɛ. Yɛn Agya, yɛda wo ase. Yɛda wo yɛn nkwa so ka. Adɔeɛ ne nnipa a yɛnya no wɔ asetena yi mu. Yɛn nyinaa yɛba w'anim kronkron adigya. Agya, yɛn akoma abɔ wo. Yɛn daa sɛ daa afɔdeɛ. Na yɛnim sɛ yɛda w'aka kɛseɛ. Ɛfiri sɛ yɛn daadaa asetena yi mu no, Wama wo dɔ ne w'adɔeɛ aso yɛn so. Wama yɛn deɛ ehia yɛn nyinaa. Na Agya, deɛ boro no nyinaa soɔ no. Yɛda wo ase sɛ wama yɛn tebea ne akwannya pa a ɛte sɛ yi sɛ yɛnhyia mu na yɛmfa nsua wɔn nsɛm kronkron. Ma yɛankasa yɛn mpuntuo na yɛn nkɔ so. Ansa na yɛbɛto aso bio yɛsrɛ bɔne fakyɛ. Bɔne bebree yɛtia wo nyinaa yɛgye ne nyinaa tum. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Sɛdeɛ yɛde akyerɛ nnipa a wɔfom yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa na fa wo nsa ka yɛn nipadua. Hunu yɛn nuanom na yɛn yɔnko nnipa nyinaa mmɔbɔ. Wɔn a yɛbɛka yɛn ho wɔ dwumadie yi mu. Wɔfiri mmea ahodoɔ. Yɛwɔ gyedie sɛ Agya, ɛyɛ wo pɛ sɛ wobɛgye nnipa nyinaa nkwa. Ɛfiri bra, ɛwɔ sɛ yɛgye di sɛ ɛyɛ wo pɛ nti ne yɛte sɛ de yɛte ne yɛtumi aduru nyɔnko nnipa nkyɛn. Ɛsrɛ wo sɛ bue wɔn akoma ne wɔn adwene mu. Ma wɔn nya nteaseɛ hunu sɛnea ɛyɛ ade a ɛho hia sɛ wɔbɛte wo pɛ ase. Wɔbɛtumi anya mfaso pa ama wɔn fiefoɔ ne wɔn gyedie. Agya, hyira wo nkoa nyinaa. Ne wɔn a wɔbɔ wɔn ho mmɔden ne sɛ wɔbɛboa ahyeta wɔn nkwagyeɛ. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho na ka wɔn mma ho. Ma honhom kronkron ɛni yɛn mu hene. Ma w'adom ne hene wɔ baabi biara. Yɛn mu nyinaa ne yɛsrɛ da wɔ ase wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Ang kapayapaan po ng Diyos ang manatili sa ating lahat. Kami po ang members ng Church of God International at live. Nyankopɔn na sumudie. Ɛntena yɛn nyinaa koma mu. Yɛn anuanom a yɛfiri Members Church of God International. Yɛhwɛ Dwumadie live ɛwɔ UNTV 37 so ɛwɔ the Members Church of God International wɔ Facebook so. Mbɛtumi ahwɛ Dwumadie live ɛwɔ MCGI nkɔmmɔdibea so wɔ Philippines. Ɛne baabi biara ma mo nyinaa adwo MCGI Dwene Nnipa ho nie. Able
Ngayong gabi po ay makakasama naman natin bilang virtual audience ang ilan po sa ating mga kapatid sa MCGI. Wana wakaya ho ahoma ne so. Yɛn nuanom a free Tai City. Wɔyɛ nuanom a free Members Church of God International. Ɛna Kavite. Yɛda mo nyinaa ase sɛ maba bɛka yɛn ho. Na yɛn mu binom nso ka yɛn ho. Na Kyerɛ yɛn nyinaa nso bɛtumi atɔ nsa so yɛn yɔnko nnipa mu. Brother Robert Emao of Tai City. Brother Robert, yɛma wadwo. Brother Daniel Yamawajo, and Yetiafu Nanso. Yada Rade Nyankopɔn ase. Say so yet to me and Chefan or Dwumadie. Then Yanma waka yen ho our free MCGI Dwene City Kavite share then mo. Yina to me and so Ababon Tinebabua Nnipa. Brother Daniel Samuel. Brother Robert, as a Duncan with Nyankopɔn. Yɛne aram binom nso a wɔka yɛ no ho ama yɛtumi aduru yɛn yɔnko nnipa nkyɛn mpo wɔn a wɔahoma no so wɔ na wiase afa na nyinaa abi biara yɛnhyia dan wɔ MCGI anaasɛ Members Church of God International yɛbue yɛpono ama nnipa biara yɛnyɛ nnipa mu yiyi mu na yɛmmu wɔ bi nso animtia sɛ biribi wɔ hɔ a yɛbɛtumi ayɛ de aboa akwan ketewa bi so a yɛbɛtumi ayɛ aboa sɛ Nyankopɔn akonde ketewa bi Nyankopɔn adom ne ne nhyira tumi aso yɛn yɔnko nnipa so wɔ Nyankopɔn adom ne n'ahomɔborɔ nti yɛbue yɛn hyia dan ato hɔ na deɛ ɛboro ne nyinaa so wɔ yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛka yɛ gyidie ɛkyerɛ mo ɛne nkyerɛkyerɛ yɛ gyidie wɔ Church of God International asafo yi ɛnuanom yɛretɔ nsa afrɛ mo Nyankopɔn yɛ adom a yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ anaasɛ Awurade mmara nsɛm no bɛhyɛ aseɛ sɛ Nyankopɔn ɛyɛ adom a ɛbɛhyɛ aseɛ October bosome da a ɛtɔ so aduasa anaasɛ Ahinime bosome da ɛtɔ so aduasa baako anɔpa du baako Philippines ɛyɛ anwummere nonson wɔbɛtumi atie dwumadie yi atie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ne nkyerɛkyerɛ korɔgye no a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no na yɛreto nsa afrɛ mo sɛ ɔmmra na yɛntie na yɛadeɛ nso a yɛntumi mpo sɛ nnipa nyinaa obia ɛso daeɛ na yɛda yɛ som mu no ebi a ɛwɔ asekyerɛ bebree nnipa tumi kyerɛ aseɛ ɛtɔ da daeɛ no bi po yɛkyerɛ asɛ bi yɛ huhuhu daeɛ no bi yɛ awerɛhoɔ nanso adɛn nti na nnipa ɛso daeɛ yɛde bɛba abɔde mu nyansapɛ mu a daeɛso bebrebe mu mpo no ɛdeɛ na Twerɛ Kronkron ne ka fa daeɛso ho mama yɛntie. Na wada hate a wɔso daeɛ a wobɔ pirim ɛsɔre yɛ anaa na sɛ wano yɛ ne yɛ ane wobɔ pirim ɛfiri sɛ na wɔso daeɛ a yɛwɔ daeɛ bi wɔ hɔnom a ɛyɛ adeɛ a yɛn adwene yɛada a ɛyɛ adwuma wɔ yɛn adwene mu atɔ da daeɛ no bi wɔ hɔnom a ɛyɛ anigyeɛ sereɛ ebi nso yɛ huhuhu nanso daeɛ a nnipa tumi kae ɛyɛ berɛ a bohu sɛ wada no na w'ani ɛdandan na w'adwene ɛyɛ adwuma na nokora wɔ mu no sɛ nnipa nyinaa anifirafoɔ koraa ɛso daeɛ dɔnhwere mmiɛnsa kɔ dɔnhwere num na daeɛ biara wotumi so bɛyɛ 5 to 20 minutes na yɛnum ɛna nkyɛn no daeɛ no emu 90 ɛkɔ 95% dodoɔ no a yɛnkae na adesua bebree no ara na aba afa daeɛso ho na adeɛ baako a kyerɛkyerɛ mu deɛ nti yɛ nnipa so daeɛ no ɛyɛ nneɛma a ɛrekɔ so wɔ nnipa tirim ne nnipa adwene mu wɔ da mu nyinaa aba abɛsene na ɛtɔ da a ɛtumi ba sɛ
Gentia ma also daeɛ no ɛyɛ de a wodwendwene ho ɛna wɔde yakɔ daeɛso mu. Na ɛtɔda nso wɔ daeɛso a yɛso no yɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ yɛn adwene mu ɛna yɛtumi de kɔ daeɛ mu. Ɛna ɛtɔda nso a daeɛso nso atumi ɛsesa nneɛma a ɛkɔ so wɔ nipa abrabɔ mu. Nanso bɛpem nnɛ deɛ ma nipa so daeɛ no ɛnɛ abɔde mu nyansapɛ ne adɔkotafoɔ ahwɛ nipa adwene mu dodoɔ no anhunu yɛ. Nanso ne nyinaa mu na deɛ na Twerɛ Kronkron ne kafa daeɛ ho ana daeɛso ho. Na daeɛso wɔ hɔ yi ɛwɔ sɛ yɛbu no biribi sononko sɛdeɛ ka no wɔ Ɔsɛnkafoɔ nwoma ti nnum nkyɛmu mmiɛnsa Ecclesiastes 5:3. Na daeɛso nam ɔbrɛ dwene mu na ɛba na wɔkwasea ne nso nam nsɛm dodoɔ mu ba. Verse 7. Na daeɛso rekɔ soro no na nsɛm huhuo redɔɔso nanso Onyankopɔn mmom na suro no. Yɛwɔ daeɛso bi wɔ hɔ nom a ɛso nni mfasoɔ. Ɛwɔ sɛ Twerɛ Kronkron sɛ na daeɛso rekɔ soro no na nsɛm huhu redɔɔso. Na Twerɛ Kronkron sɛ daeɛso bebree mu no yɛwɔ nsɛm huhu anaasɛ nsɛm a ɛso nni mfasoɔ ɛkɔ so. Yɛn ɛde nipa baako ɛde ankorankora nipa ɛwɔ sɛ daeɛso rekɔ so na nsɛm huhu redɔɔso nanso Nyankopɔn mmom na suro no. Wɔkasa kyerɛ nipa ho pɔtee bi. Nipa bɛtumi aso daeɛ bebree. Nipa da a yɛso daeɛ bebree nanso daeɛ no nyinaa na wɔkae ebi nso ɛso nni mfasoɔ. Nti ɛnyɛ daeɛso nyinaa na ɛyɛ daeɛso a ɛyɛ papa anaasɛ ɛkyerɛ biribi papa bi. Ɛyɛ ade a ɛho hia. Sɛ asɛm a brother Eli ɛka fa daeɛso ho Ɔsɛnkafoɔ nwoma ti nnum nkyɛmu nson no na Onyankopɔn mmom na suro no. Ɛyɛ ade a ɛho hia yie sɛ wobɛsuro Onyankopɔn. Na sɛ wosuro Onyankopɔn ɛno ne ade a Twerɛ Kronkron no ɛka no wɔ Ɔsɛnkafoɔ ti dumienu nkyɛmu dumiɛnsa Ecclesiastes 12:13. Asɛm no wawieyɛ deɛ yɛateɛ nyinaa ne sɛ suro Onyankopɔn na di ne mmara nsɛm so na yɛn ne nnipa nyinaa asɛdeɛ. Onyankopɔn ho suro ɛne sɛ wobɛdi ne mmara nsɛm so. Ɛno nti ɛyɛ nneɛma no mu baako a yɛpɛ sɛ yɛde berɛ yɛn yɔnko nipa. Na ɔkwan bɛn ne bɛtumi afa so ade Onyankopɔn ho suro ayɛ adwuma na yɛdi ne mmara nsɛm so. Yɛnom ne nneɛma no bi a yɛreto nsa afrɛ mo sɛ mommra na yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na yɛpɛ sɛ yɛsan so bɔ da ne so bio. Nyankopɔn yɛ adoma October bosome da ɛtɔ sɛ aduasa baako anaasɛ Ahinime bosome da ɛtɔ sɛ aduasa baako bosome yi mu no yɛbɛhyɛ aseɛ. Na asɛdeɛ baako nso a wofoɔ ɛwɔ ne sɛ wɔbɛtete wɔn mma yie ɛwɔ kwan pa so. Sɛdeɛ Twerɛ nsɛm kronkron no ɛseɛ yɛne ɔsomafoɔ Paul ne nkrataa wɔtwerɛ kɔma Timoteo wɔ 1 Timothy 5:8. Na Twerɛ no sɛ na sɛ obi nhwɛ ɔno ara ne nipa ne titire no ne fiefoɔ a wapa gyedie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ ɔnye nie anaasɛ deɛ wɔnyɛ wɔ gyidi ni. Na yɛbisa yɛn nuanom ne yɛn yɔnko nipa binom sɛ wɔnom ankasa adwene kyerɛ mu ɔmo ne sɛn. Na sɛ yɛkasa fa yɛabusua ho a sɛ ɛba yɛma nteteyɛ mu a ɛdeɛn na yɛn nipa nso ka fa saa nneɛma yi ho. Mama yɛhunu kwan bɛfa so tete yɛn mma. Yɛhwɛ Twerɛ nsɛm a yɛhwɛ deɛ Twerɛ nsɛm no nso ka yɛmfa yɛn adwene ne akyire. Na awofoɔ
Akwa ba na wasa wɔmfa sete wɔ ne ma. Hindi mo masasabing makikinig agad basta-basta. Pero ako'y naniniwala pa rin sa paraan ng Yɛtu wɔn mo fo. medyo yung may konting Na men so megye di sɛ sa bata. Manapapalo ko po minsan, pero ɛhia sɛ abɔfra no yɛtea no kakra. sa pagod na din po. Hindi po ako namamalo ng anak. Kailangan pa alamin natin kung ano yung problema. Mentia me mma saa. Ang punot dulo. Nanso wɔ sɛ yɛhunu wɔ haw abɔfra no mfa mu. Kahit bata pa lang siya. Ɛne amanneɛ no Ang unang-una, sɛn na seteɛ. disiplina mula pagkabata. Na yɛgye di sɛ Kung pinalo mo ang bata, lalong natigas. yɛmma no Dahil lalong titigas ang ulo. Mas maganda po ang ebinom adwene sɛ abɔfra no bɔ ne pira na n'aso bɛyɛ den bebree. sabi sa magulang. At kung ang Sɛ ɔba no wɔ amanneɛ ne no nkasa. Yung sasaway lang sa kanyang mga Sɛ awofoɔ no ɛne wɔn mma no wɔ amanneɛ a ɛne wɔn mo nkasa. ganun din. Ane adeɛ a ɛyɛ mfomsoɔ na ɛwɔ sɛ yɛtenetene. Mali pa rin. Kung ano yung magulang, yung nakikita nila sa magulang, na-adapt ng bata eh. Kasi di ba Na, talagang ang bata talagang deɛ yɛhunu no yɛ ɛwɔ awofoɔ no mu no magulang sa bahay. ɛno na mmɔfra no nsusua. Hindi ginagaya nila, nakala nila ay tama. Sinasabihan ko sila, lahatan sila na Ɛno ne adeɛ a wɔn mo sua. bagay, bawal ka manakit ng kapwa mo kasi magagalit Na mɛka sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wobɛpira wo nyɔnko nnipa. Parang tumatanim din sa isip nila na masama yung ginagawa nila sa kapwa nila, yung ganun. Ano Inaano nti, yung problema nila, bakit sɛ ɔmoyɛ biribi a ɛyɛ mfomsoɔ a panganay ko ay 3 mɛtea wɔn. Nti mebisa wɔn mo sɛ So, kino-correct asotwe na ɔmode ma wɔn adeɛ nti na yɛtwe wɔn aso. mga words na pinipili namin na halimbawa nag-commit siya na nagkamali. Yɛn yɛ afotuo Sobrang likod. a yɛde ma wɔn. Lang na anak, bawal yan, hindi tama yan, hindi makakabuti para Sɛ adeɛ no nya a na watea ne sɛ nyɛ bio na ɛmmoa wo. Although siya ay bata pa, may kaunting explanation na rin na bakit yun yung sinabi namin sa kanya. Bakit yun Na sɛ mɛba ketewa a yung ginawa niya. mɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ no. Metu ne fo. Mga bata, alam Adeɛ a wɔyɛyɛ no nyɛ. nila kung paano po disiplinahin. Approach na kailangan nila. Nti ɛwɔ sɛ yɛhunu kwan ɛfa so tea yɛn mma. Dapat yung Ɛyɛ adeɛ a ɛho hia. kasi syempre bata nga po. Talagang ini-ensure namin na Ɛbi sɛ ɔyɛ abɔfra. na kahit bata pa lang siya. Kasi alam namin na mas magiging confident kami na pag dumating yung panahon na lumabas siya ng tahanan, kung siya ay mabuting tao at may takot sa Diyos, siya ay Na safe, masaya. sɛnea tie bia no yɛde papapa a wobɛnya Nyankopɔn ho suro. ang pagdisiplina Nti, bata. woantea no a ɛde wɔ sɛ yɛbɛbrɛ no. Pas Ɛwɔ sɛ yɛtea yɛn mma. batas ng tao sa ating panahon. Yung talagang dapat Na, sana gawin. Ɛyɛ adeɛ a ɛnnɛ yɛmmerɛ mu nnipa mmerɛ Kasi sa batas ng a asɔretie a. may Ade papa a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ne sɛ ɔkwan bɛfa so atea yɛn mma. paluin Ɛwere sɛ nnipa mmerɛ mu no, para maituwid ang kanyang gawang mali. Nasa Biblia yun eh. Ngayon, ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne mmerɛ sɛ mali yan sa Biblia. wobɛtea abɔfra. Ang pag-uusapan mo, Nanso nnipa mmerɛ mu no, ɔmo ntea, ɔmo sɛ etia mmara. sa 13. Ɛyɛ Twerɛ Kronkron na aka Nito nakasulat. wɔ Proverbs 13 verse 24. Deɛ wɔkora n'aba tane ne ba, na deɛ wɔdɔ no no tene no ntam so. Yun, yung salitang nagpaparusang maminsan-minsan, namamalo siya ng anak. Asɛm no se, Paminsan-minsan, deɛ hindi naman sinasaktan. ɔdɔ ne ba no tene no ntam so. Halimbawa, Ɛtɔ da a, dapain mo yung bata, papaluin mo sa ɛwɔ sɛ wotea wo ba. Ɛnyɛ sɛ bia wobɛbɔ no apira no. Halimbawa, nang Ɛtɔ da a, o nanuntok, nanakit ng kapwa. ma ne nna hɔ Matanda na twa ne to. yung ginawa niya. Twa ne mali. to maa. At yun ay asang-ayon sa Biblia na Na ma ne hunu sɛ ne wɔyɛyɛ no yɛ mfomsoɔ. pinapalo ang anak mo, galit ka sa anak mo. Na adeɛ a ɛnyɛ ne deɛ ne kwan sɛ wɔfa. Pero kung mahal mo anak mo, papaluin mo. Kasi Na sɛ wodɔ wo ba no a, yung palo na wobɛtea no. bibigay sa kanya ng pananda, matatandaan niya. Ɛfisɛ saa baa no bɛkyerɛ no ginawa mali. Kaya papaluin sɛ nea wɔyɛyɛ no nyɛ. ang ginawa niya. Pero kung maliliit na bagay na Nti wode abaa no bɛtea no sɛ deɛ wɔyɛ no nyɛ a, hindi dapat mamalo. Kaya ang sabi sa salita ng Diyos, nagpaparusang na ɛnɛma nketenkete
Sinasabi pa sa isang talata, abɔfra no ang nagiging benefit ng pagpalo. sɛ wɔyɛ biribi a ɛntene a Kasulatan sa tea no wode abaa bɛtea no kapatid na Daniel. Ang kamangmangan ay nababalot sa puso. na ɛmfasoɔ a ɛwɔ Ngunit ilalayo sa Twerɛ Kronkron ne sɛ agyimisɛm kyekyere abɔfra akoma ho a atene aba bɛma no afiri ne ho. Mahalin, wala namang alam kung nagkakamali siya, hindi naman sapat. Nti ɔba no yɛ mfomsoɔ a Gaya nung ginagawa ng ibang walang pagmamahal na magulang sa anak. Umiiyak yung wɔn a wɔmpɛ sɛ umiiyak, baka may dinarating wɔbɛtea wɔn ne mma ɛfiri sɛ ebi a wɔsu sɛ ne ba no bɛsu sinaing na kumukulo. Masamang magulang yung ganun. Pero kung halimbawa, nti yɛnyɛ ade ang papa bata walang alam, mangmangpas siya, na sɛ abɔfra no nnim kamangmangano, kaya biribiara a ɛfa nkwasiadeɛ ho na sɛ nea wɔyɛɛ no sa kanya yung ɛnam agyimisɛm mu no wɔyɛɔyɛ a lumo siya ng pamalong pangsaway. Ang sabi sɛ wode atene aba na ɛbɛtea no a ɛbɛma abɔfra no ahunu ne mfomsoɔ. Twerɛ Kronkron sɛ agyimisɛm kyekyere abɔfra akoma ho atene aba bɛma no afiri ne ho. Far from him. so it will ɛno nti even far from him ɛbɛma no afiri ne ho. dun sa kanyang puso through the rod of correction. Nti agyimisɛm a bata abɔfra no akoma ho no atene aba a bɛma no afiri ne ho. Atene aba a ɛnyɛ awudie aba a wɔtenetene no ɛfiri sɛ deɛ wɔyɛɛyɛ no yɛ mfomsoɔ na yɛn yɛ mmaransɛm a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu. Mpo Twerɛ nsɛm foforɔ mu wɔ mabusɛm nwoma no mu no ɛsɛ anuanom deɛ monhwɛ Huwag mong ipagkait ang saway. ɛmfa atene ɛnkame abɔfra Hampasin siya ng pamalo. na wode abaa hwe no a ɔre nwu. Ayon, hindi naman mamamatay eh. Kung halimbawa, meron Na ɔre nwu mali, mfa to ho hahampasin mo, wayɛ mfomsoɔ a hindi naman mortal na kagaya nung malulupit na magulang. sɛ ɔyɛ deɛ ɛyɛ mfomsoɔ a Na matitinutuloy, pati sila wɔtea no a wɔnwu. na yung mga magulang Adeɛ a pagmamahal. wofoɔ binom ɛyɛ no Nadadamay sila dahil hindi na rin pwedeng wɔn a wɔdɔ wɔ ne ma no reklamo sa akin ng mga Pilipino. wɔbɛtea na ɛberɛ a wɔyɛ mfomsoɔ. Nti na Filipiafo a wɔama nɔne no Malaki, Bradeli, matitigas ang ulo, sabi. wɔn ntumi ntea wɔ ne mma. Matitigas ang ulo. Pagka Nti ama mmɔfra no nyini bɛyɛ asoɔdene. 9/11, mahirap. Na sɛ wɔtea abɔfra no wode abaa bɔ no a ɔmɛfa apolisifoɔ. Ɛno nti na ama wɔ ne mma no wagyimi no. Kung ano na gustong gawin, nagbabarkada, nag-ano. Hindi mo mapapagsabihan kasi pag itinrate mo, Na hindi mo na siya papalabas eh. wontumi mpo Sa 9/11, ɛntea wɔ no ɛberɛ a wɔkyini kɔ ne nna fufuo hɔ wɔfrɛ no pɛ bɛfrɛ 911. kung ako kayo, Nti ama awofoɔ no a ɛyɛ Filipiafo a wɔkɔ ama no ne saa na wɔn ka o. Ne bibifoɔ ma hindi bawal ɛwɔ ama no wɔn nso wɔntumi ntea wɔ ne mma. ang magulang na Dahil so, pagmamahal sa ɛnyɛ akyiwadeɛ sɛ wɔbɛtea wo ba. ng violence. Adeɛ a wɔyɛ ne nya atea no Ako yun dahil abaa wɔ hɔ a twa ne mma twa ne mmaa. kamali ang bata. Awofoɔ bi adɔ ne ba ɔnyɛ ne ba bɔne. Me nso meyɛ ɔwofoɔ menim saa. Papaluin Sɛ abɔfra no ayɛ adeɛ a ɛnya atea no kyerɛ no. yung bata, tinatakot Sɛ mo. wanni so a Gumawa ng masama. Yun po'y diwa ng mɛtea wo. Biblia. At yun, nag-uumpisa yun Kyerɛ bɛyɛ wɔnyɛ biribi bɔne bi. 22:6 ng Kawikaan. Turuan mo ang bata. Na yɛnhyɛ ase firi abɔfra ne mmɔfra ase na wɔbɛtea no. At pagka Kyerɛ abɔfra ɛkwan no a ɔmfa so wɔ. Na sɛ onyini a ɔremfiri ho. Proverbs 22 verse 6. Sa kanyang Enti abɔfra deɛ pag dun siya ɛhia sɛ yɛkyerɛkyerɛ no berɛ a wusua. tandaan niya na yung Ɛfiri sɛ na bawal pala ang magsuga. sɛ wɔkyerɛkyerɛ abɔfra no saa a ɔbɛbɔ ne ho mmɔdene na wɔmfa ne ho nkɔhyɛ no ma bɔne mu ɔnyɛ ne yɔnko nipa bɔne ɔmpere afoforɔ. Na watua sɛ ɛne kwan sɛ menum nu bɔne. Na sɛ yɛn nyinaa yɛnyini wɔ saa nkyerɛkyerɛ no mu a yɛnte yɛn ho mfiri saa nnwuma pa no ho. Yɛne wɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm. Yɛne wɔ kwan baako a ɛbɛtumi afa so akyerɛkyerɛ yɛn mma. Ɛfiri sɛ
abɔfra no nso wɔ adwene ɔwɔ ahɔnim ɛfiri sɛ abɔfra wadi mfeɛ 2 3 4 5 6 nson kɔ no monhyɛ da anim nyansa saa adwene ne nhyɛ da nyɛ adwuma papa nanso yɛn mu no wɔ Nyankopɔn mmara nsɛm a ɛwɔ apam foforɔ no mu nie Ephesians 6:4 na agyanom mo ɛnhyɛ mo mma abufuo na mmom montete wɔn Awurade kasa kyerɛ na nyansakyerɛ mu yɛn ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu sɛ abɔfra no wɔ nteaseɛ a kan laging sigaw ng sigaw aminumura na adwene aba ne ho so a ɛnteatea no ɛni wo ba natam ɛfiri sɛ psychology of love sɛ wonni hɔ a ɔbɛyɛ no mabɔne nti ɛwɔ sɛ awofoɔ nso tete yɛ mma ne ɛhunu neɛ ɛwɔ wɔ ma adwene na ansɛe wɔn nti wonhyɛ wo ba no abufuo sɛnea wogyegye wo ba no sɛ wopa yɛ miyɛ hwɛ woyɛ bɛrima so yɛ ba paa wode ɔso yɛ bɛrima yɛ na menhwɛ na tatani mo sa puso ng anak mo gyegye wo ba ɛnhyɛ no abufuo nti ne sɛ nka abɔfra no bɛnya wɔ da ama wɔn wɔma no adua abufuo wɔ ne mu Twerɛ Kronkron no mu na sɛ mama yɛngyegye yɛn mma ɛnkɔ abufuo mu nanso yɛn ne afutuo no yɛntete wɔ no Awurade kasa kyerɛ mu na sɛ abɔfra no animu sɛnea yɛsɛtɛ nneɛma ase a kyerɛkyerɛ no Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm sɛ mɛba wɔ Nyankopɔn sɛ mmɔkorɔ no afei wɔ Nyankopɔn sɛ da wɔ nyɔnko nnipa wɔ Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn ne nsɛm nyinaa na afei wobɛnyini na Nyankopɔn asɛm no ɛnyɛ sɛ bi a wɔka yɛn ti no otumi a wɔwɔ so wɔ wofo nti bɛyɛ ne nea wɔpɛ ɛfiri sɛ Nyankopɔn asɛm wɔ tumi na saa Nyankopɔn asɛm na wɔbɛka akyerɛ wo mma no ɛbɛwura abɔfra no akoma mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn bɛtena ne mu nti na Twerɛ Kronkron ne sɛ montete wɔn Awurade kasa kyerɛ ne nyansakyerɛ mu Iba't iba pong mga pagtalakay ng iba't ibang mga issue ng buhay ay atin na abrabɔ mu nsɛnsɛm dodoɔ no a na ɛbɛkɔ so na yɛbɛhwɛ yɛn wɔ yɛn MCGI nkɔmmɔdibea wobɛtumi alike na wasubscribe Nyankopɔn tene ne nsɛm a yɛsua firi Twerɛ Kronkron mu wɔ kwan a yɛbɛtumi afa so ɛde yɛn abrabɔ ahyɛ Nyankopɔn asɛm mu yɛn mu no Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsen asua October 31, 2022 yɛbɛhyɛ yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ foforɔ ase yɛbɛhyɛ yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm na yɛn anidasoɔ no sɛ yɛbɛsen ahunu yɛn ho bio sɛ Nyankopɔn ɛyɛ adom a na yɛn mu no ma yɛntie yɛn nuanom a ɛwɔ Members Church of God International anaasɛ MCGI gyedie mu asɛm amanehunu ne sɔhwɛ bebrebe nyinaa akyiri wɔ n'aba mu amu na ɔbɔ ne hɔ mmɔdene wɔ Nyankopɔn mu wɔ ne ho mu bro Ana mesra tobalu ni mami na efreme mmɔfra se asɔre a menim yɛ Catholic tete no na megye sɛ ɛno nkuto ne nokore asafo ente me kɔ Manila ɛbɛyɛ adwuma wɔ Manila mehunu nkurɔfo a wɔn agye akyinye afa ɔmo nsɔre ho mede na wɔ ma adwene mu sɛ nsɔre nyina afiri wɔ Nyankopɔn tade na me gyae akɔ asɔre foforo na me ne me yore ɛna na ɛte bom na ehia sɛ mekɔpɛ adwuma sɛ abrabɔ a ɛwɔ mu na ɛdene ɛne sika de bɛhan dan
Intimatena Muna kasi yung kapatid ko. Fi. So narinig ko yung na mayere kɔtena na wɔfoɔ nkyɛn. Yung Na me nua na bɛka asafo ne ho. So binuksan Na ko. Hindi ko pa kilala si Bradley noon eh. Sabi ko, TVBC "Ang galing yɛda ng n'ase. taong to." Na So, menim lang brother ko, Lito saa si berɛ no. Bradley na Nti meka sɛ napapagod nkurɔfoɔ yɛ ade. kayong mga Ade akyiiɛ no na brother Eli Biblia, ɛna na ɛkyerɛkyerɛ. talata sa Na ɔka sɛ mo Catholicfoɔ binasa Mom- ko. monkan firi Twerɛ Kronkron no mu. Na wama twerɛ nsɛm no wɔ Deuteronomy na mehunu sɛ twerɛ nsɛm no kasa fa ahoni huhuo ho. Na da biara metie no. Nti ne ɛwɔ Bible studies ɛwɔ Kiapo. Ɛwɔ gyedie subɔ nkyerɛkyerɛ hyehyɛ so. Mɛka asafo ne ho no na mɛyɛ adwuma wɔ department store na yɛnyɛ adwuma kwasiɛ da. Nti na mɛkɔ na matumi akɔtie subɔ nkyerɛkyerɛ. Na mɛka sɛ yɛwɔ asɛdasom. Nti awura wotumi wɔ no sɛ bɛkɔ akɔpɛ adwuma foforɔ no bɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ. Na matumi anya adwuma nanso kwasiɛ da mentumi nnyae na ma mɛyɛ adwuma. Nti mɛka kyerɛ ne sɛ Totally talagang iniwanan ko yung trabaho dahil mas gusto na megyae adwuma no. Nti mɛma adwene sɛ mɛkɔ asɛdasom no ase. Na mɛkɔ mɛyere nkyɛn mɛkɔka kyerɛ no sɛ kontrata ko eh. me contract no aba na awieɛ. Umalis na lang ako sa trabaho. Hindi ko rin sinabi sa kanya nakaanib na ako eh. So nung magkasama Na manka nkyɛn sɛ mababɛka asafo no ho. sinama ko siya sa prayer meeting. Tapos pangatlong gabi na pala na Mɛkɔka hometie yɛ prayer meeting sɛ ne yɛwɔ asubɔ nkyerɛkyerɛ. makinig ng doktrina. So nung nakinig yung misis ko, awa ng Diyos nagtuloy-tuloy naman hanggang sa naan. Onyankopɔn ne mu wɔ mu no mayere tie no Mahirap ɔbɔ asu. kami sa Na yɛn nyinaa bɛyɛ anuanom na nnoma mu adene. madalas nagagalit siya pag umalis kami ng madaling araw. Da bɛ na ne bu afu. Ang gusto niya, yung anak ko, pabinyagan niya. Hindi kami pumayag kasi alam naman. Na wɔka sɛ yɛmmɔ me nana yung ɔmaame ka sɛ yɛmmɔ yɛba no so meka sɛ nyɛ nokorɛ yɛmma ho kwan. Na meba no yaree. Na akwanya no sɛ nanalangin na lang ako sa Diyos na wag kami. aha na wantumi Inspirasyon ko, yung kasaysayan ni Job. Sabi ko si Job nga. anya ahotɔ. Nti mebɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ. Hindi ko ako bibitaw hanggang Na sa Job nangyari. Awa naman ng ɛyɛ me nkuranhyɛ. Yobu anak ko, hwere deɛ ɔwɔ nyinaa. yung halos wala. Wɔ Nyankopɔn ne mu wɔ ne na homɔborɔ mɛba Pakinggan ko minsan si Bradley. anya ahotɔ na yɛni kaprɛ. Na da koro mete sɛ brother Eli ɛka sɛ wo nua wonim kɔmmɔ ne woma wonwu. Wowɔ 200 pesos a wobɛtumi atɔ kwadu akɔ akɔtɔn. Na wo 200 pesos no bɛyɛ 400 pesos nti ne yɛtɔn mo koko na yɛwɔ dwetire. Nti ne yɛtɔn rice water anaasɛ mo koko ɛwɔ yɛn fie n'anim hɔ no. Na mesrɛ me nuane sɛ wɔmmoa me sɛdeɛ sɛ yɛ shawpaw. Nti na mewɔ ɛyɛ kilo baako prɛko kilo baako ɛna anwa ɛna flour ɛkye tɔn. Nyankopɔn ne mu wɔ ne na homɔborɔ. Metumi pem kɔ m'anim. Mede m'abusua aka me ho. Yɛpɛ beaeɛ wɔ Manila. Nararanasan pero sa Diyos ka dumadaing talaga. Nyankopɔn ne mu wɔ ne na homɔborɔ mu. Onyankopɔn tie yɛ ne mpaebɔ. Nanso sɛ wobɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ a yɛde yɛn werɛ nyinaa hyɛ wɔ Nyankopɔn na mama yɛn werɛ mfiri. Onyankopɔn wɔ hɔ a wɔre nya yɛn hɔ. Onyankopɔn ne mu wɔ ne na homɔborɔ mu. M'abusua ne me mma nyinaa yɛ anuanom wɔ asafo no yɛ group servant. Asedanka wɔ Nyankopɔn. Meden de brother Refredo Astro Mono na yɛn ne me gyedie mu asɛm. Salamat po sa Diyos. Oh
At dito po sa UNTV ay marami rin po kayong mapapanood na iba't ibang mga programa at kasama po dyan ay ang Na ilang mga UNTV, Ɛfieda wobɛtumi ahwɛ MCGI Dwumadie bi anaasɛ Members Church of God International Dwumadie bi. Ɛyɛ anidasoɔ no sɛ mobɛhwɛ yɛn dwumadie wɔ UNTV so. Yɛne nkɔmmɔdi bi ahodoɔ wobɛtumi ahwɛ yɛn MCGI channel. Na yɛwɔ nkɔmmɔdi bi afoforɔ nso wobɛtumi ahwɛ yɛn dwumadie na asɔre ne dwumadie ahodoɔ. Na yɛreto nsa afrɛ mo aba yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ ase ɛbɛba so October 31st anapa du baako yɛbɛtwerɛ ase akɔ kasa ahodoɔ na yɛwɔ kasa maako maako bɛyɛ aduonu a yɛka no wama no ahodoɔ so a yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ no yɛbɛtumi yɛatie no wɔ mu na yɛsan so wɔ yɛ kurom kasa nwɔtwe a wobɛtumi atie no wɔ mu wɔ kasa a wɔhwɛ a wɔte aseɛ mu na Onyankopɔn ne mo ne na ho mmɔborɔ para tignan po ang reaksyon ng ating mga kapwa-tao sa pagkakataong may makikita naman silang matanda na may sakit. Na yɛda Onyankopɔn ase sa pagtawid. Yɛn nuanom kɔhwɛ mmerewafoɔ ne nkɔkora ma yɛntie dwumadie. Nakita ko si tatay kasi doon pa lang sa malayo, nandito siya. Mehunu sa akokora bi ɛbɛsene ontumi mpo nante. Naaawa po na parang nasasakta kasi yung tatay ko ganyan din noon. Pero wala eh. Wala na rin. Kaya kumbaga binabalik ko na lang yung mga karanasan ko sa tatay ko. Sa tulad ni tatay kanina. Kaya nagulat ako, ang daming tao na tumutulong sa kanya. Mehunu penine mmerewafo a wɔhae no. Pɔdodoɔ no a na wɔhae so obi ehunu no. Ammoa papa akokora ma na ntwa kare kwani. Salamat po. Sige po. Nakita ko siya, bumaba sa tricycle. Tapos pagbaba pa lang niya, nakita ko, nahihirapan siyang maglakad. Na mehunu sɛ ɔtwa kaa kwana mete tricycle so. Naawa ko kasi wala siyang kasama. Nti ne wɔba abɛtwam nti meboa no. Ginaid ko siya na tumawid. Na ne ho yɛ mmemmɔbɔ so obiara mmoa akokora na ma na ntware kwan mu. Tatawid. Huwag na silang magdalawang isip na tulungan to. Sɛ wohunu sɛ obi twa kwan mu a ntwentwɛn sɛ ɔbɛboa no. Salamat ha. Salamat. May pinagkukantahan po kami dalawa. Tapos silang dalawa po, sabi po nila wait lang. Tapos yung nakita ko po sa gilid ko, tumatawid po si tatay. Kaya Yɛkasa fa biribi na mɔka sɛ twɛn
Tumedane minche mo no me se obi twam. Wana na wo twam wo no. Amo tware kwan ni mu no. Wan mo penentem. Nti ya boa no. Mena na ba mati ono so ni nkotu je ne ya. Nti me boa no de ne kwa sorry na so de ne ko dwam. Ise me tware ka kwan ni mu ade bia me boa mena na ba ma. Me de anya de a ya de foforo bi ya de ada ya yebse ma wo fo wa kyerɛkyerɛ me bra me se me nua no ma nam na so bi twam a awase ya ka wo mo ho empo se nipa no yarefo a no wo hia mo a empo nipa no nyare kra na ya mo na bi se toda aya wona wo bere na se yen ato ya busuani bi ba ya de na bra wo biara mo a Salamat ha. Apo. Naghihintay po ng pasahero, syempre, naawa po ako, kaya tinakbo ko po agad na... May train, passengers. Syempre, nahihirapan po. Syempre, matanda na po, parang lolo ko na rin po, ganun. Kung Okay, ako kwento sa mga na bema. po mangyayari, matutulungan rin po ng ibang tao, kaya po hindi po ako nagdalawang isip na tulungan, takbuhin ko po. Masarap po sa pakiramdam. Na man-train mo na sa mga ko buwa no. Hindi mo kaano-ano, kailangan tumulong, kaya sobrang sarap po sa pakiramdam. Na mabusuafoɔ salamat po Dahil pero ho dia may show antime mede ne kam ho ma ye twere afisa me so ne mu babra baba kokora na me sanso kuta me bike mu pag nakakita ko matanda para ko na rin nakita yung mga lolo ko tsaka mga lola ko gano'n na lang iniisip ko palagi pag meron na me hunu mere wafo ne kokora se no me hu me na no mas me dwene won ho wala ka namang ilalabas na pera o kung ano man konting oras lang naman yun so tumulong ka na lang I mean wala namang di naman makakasama magtulong hanggat kaya mo tumulong ka anya de bone se be boa nipa ye betumi aboa ye mmoa no salamat po Nakaramdam din po ako ng awa sa isang katulad ng matanda, lalo na may kapansanan, hirap lumakad. Nahoya me mobo akokra no ontime nante no mamu adine ma no ti ya boa no sade be ya sai anaasɛ bibia mo ni mpira no oboa wo nyonko dipa na efura koma we ne je Sa mga bagong darating na mga henerasyon na tumulong din sila sa may edad, lalo na sa may kapansanan. Sana sa iba makatulong din sila sa ganung ang kangkawan na wadi dem kasi di habang panahon bata pa tayo, nagkakaedad na tayo. Pagdating ng araw, iba'y tumulong sa iyo, di ba? Kaya every baba on so baba kokra Sa mga bagong henerasyon, ti meneda so ne se dakrubi ipagpatuloy nila upang gumaan din yung pakaramdam nila at lahat naman that's how I want what was we about was why papa natin sa kapwa babalik ang kabutihan sa atin ena ma ye boa nyonko ni pa nyina gawa ng mabuti
abɛsen aba yɛn nkyɛn. Na mama yɛnwene sɛ papa a yɛbɛyɛ no yɛabrɛ agu ɛfiri sɛ Onyankopɔn na ɛde saa nnepa nyinaa ɛbɛsane yɛabrɛ yɛn mpɔma naporo nea yɛayɛ so. Ephesians 6:7. Na wɔde adwene pa som Onyankopɔn nyɛ nipa. Na munim sɛ papa a obiara bɛyɛ no akoa o wɔde hye o ɛno ara ho akatua no wɔbɛnya no Awurade nsɛm. Na munim sɛ biribi papa biara wɔ bi bɛyɛ no papa biara a yɛbɛyɛ no ɛno ho akatua na yɛbɛnya no wɔ Awurade nsɛm. Onua Awurade bɛhyɛ n'anim ama wo. Na mɛmmerɛ ho sɛ ɔbɛyɛ papa. Onyankopɔn bɛhyɛ ananim ama papa biara yɛbɛyɛ no Onyankopɔn bɛhyɛ n'anim. Nyankopɔn bɛhyɛ n'anim. Mama yɛnkenkan ɛnyɔm metie aduosia mmienu nkyɛmu du na wo Awurade na adom wowɔ. Na wɔbɛtena na wobɛtua wɔ nipa ka sɛdeɛ na Dwumadie. Mama yɛnkae sɛ Nyankopɔn yɛ anidasoɔ. Nyankopɔn sɛ mɛre ɛnya wɔ hɔ. Na wɔno koraa na wɔkaa sɛ mɛtua wɔ ka. Ɛnoma pa yɛyɛ nyinaa. Ade papa biara yɛyɛ Onyankopɔn bɛtua yɛn ka deɛ a Onyankopɔn bɛhyɛ yɛn ananim no wɔhyɛ ananim sɛ wɔyɛ ne mmɔho. Isang adhikain po ng members ng Church of God International ay ang maitaguyod na ayade a members Church of God International yɛbɔ yɛ hɔ mmɔden yɛ sɛ yɛbɛyɛ nyɔnko nipa papa. Na ɛmfa ho ne gyidie a wɔn wɔ mu hɔ, ɛmfa ho ne wɔde ekuta wɔn, ɛmfa ho ne kasa a wɔka Onyankopɔn ne mo wɔn na ho mɔbrom sɛ biribi wɔ hɔ a yɛbɛtumi ayɛ de aboa nipa a Nyankopɔn na akonde ketewa bi sɛ bɛtumi asom yɛn nyɔnko nipa. Ephesians 2:10 na yɛyɛ n'adwene a wɔyɛ ɔbɔ yɛn Kristo Yesu mu ma nnwuma pa a Onyankopɔn na siesie ato wɔ sɛ yɛnnante mu. Isang katwiran na sinasabi ng Biblia na atin pong itinataguyod na sama-sama ng members. Ayatena ne nsɛm Twerɛ Kronkron ne sɛ At ang ilan po sa ating mga kapatid ay kasama natin ngayon dyan. yɛn members Church of God International na yɛn nuanom binom. Audience, ang ilan naman po ay sumama sa atin dyan sa labas sa Tagaytay City kasama ni Brother Joshua. Na yɛn fi Tagaytay City. Ɛne Brother Joshua Antonio. Brother Joshua, magandang gabi sa inyo dyan sa Tagaytay. Brother Joshua fi Tagaytay. Magandang gabi, kapayapaan po ng Diyos at pag-ibig ang pagbati kasama po natin ang mga kapatid. Nyankopɔn na sumudwie nkayɛ gyina. Yɛn fi members Church of God International sa MCGI wɔ Tagaytay. Kapag sinabi solo parent, alam naman po natin na kung gaano po na yɛne awofo yɛne maame yi te wɔ ne kunu na ɔno nkwa na hɛ nkɔla no yɛka sɛ ɛna a wɔ ne kunu a yɛn nyinaa yɛnim adesoa no sɛdeɛ mu yɛ duro si fa. Sister Mary Jane ana owura yere Mary Jane ɔwɔ mma mmienu ɔtontɔn nam a yɛaho ɛno na ɔde tete ne mma. Na hiya sɛ wɔtua kada biara. Na owura yere Mary Jane nie. Yama wadwo. Aling Mary Jane, pasensya na ho kayo, kami makaabala sa owura yere Mary Jane. Maitanong ko lang po, magkano po ang kabuang puhunan ninyo sa dala ninyong paninda ngayong araw? Nasa Adi a wɔtɔn no. Nasa 1,500. Magkano Ayahe. inyong inaasahan? Ne bɛyɛ 1,500. 1,500 na puhunan, Aling Mary Jane. Now 1,500 na wɔde di dwa no. Ɛfa soɔ sɛn na wɔhwɛ anim sɛ wɔn nsa bɛka.
Tapos babawas nyo pa yung inyong panghulog po sa inyong inutang na na afei nso wobɛsen ateka no afiri mu wobɛyi bi de atua ka. Magkano ho ba yung inutang ninyong puhunan para po sa pagtitinda? Ahen na bosi ahen na wɔbɔɔyɛ. Yung inutang ko po ngayon is sa punan lang po na paninda ko is 3,000 plus po. 3,000. Nababosi niya 3,000. Kada siya medyo 3 ase. Pero ngayong araw, 1,500 lang ang inyong ipinuhunan. Maaari po bang Na kung kayo po ay nakamagkano na? ane de 1,500 na siya si. Ana ɛdeɛ na watɔn. 500. Sige po. Na adeɛ 500 pesos pɛ na mɛtumi atɔn. Nti owura yere Mary Jane nie. Amaara ho. Karusansa na wobɛkɔ fie no. Bɛma wɔ mmoa kakra. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi de wɔ mma mmiɛnsa no akɔ fie na watete wɔn. Na wɔmma mmienu no na nkyɛn ebi nso wɔ hɔ nom a wɔhwɛ wɔn anaa. Sino po ang naiiwan sa anak ninyo kapag kayo ho ay Nti hwan na wogya wo mma hɔ na bɛtɔ adeɛ hwan na ɛhwɛ wɔn? Wala po. Sila lang pong dalawa. Ilang taon na ho? Obiara ni hɔ a ɔhwɛ wɔn. Ɔmo mmienu no nko na ɔma no wɔ mfie sɛn. Bali, ang kasama ko lang po dun is pangatlo po yun tsaka bunso. Ilang taon po sila? Yung pangatlo po yung 17. Na baako de mfie 17. 16 po yung bunso. 16 kaya hindi Na me ba wadi mfie 16 no ɛna usa nti ɔma no yɛ 17 na 16. Meron po kaming kaunting food pack dyan para sa inyo para pag uwi ninyo ay meron na po kayong panghapunan, ano? Yɛwɔ nnuane wɔ fie a yɛbɛdi. Ng bigas na ibibigay sa inyo at maipangdagdag nyo po sa Bɛma wɔ mo bɔtɔ. pangangailangan. Malayo ho ba ang inyong inuuwian dyan po sa lugar kung saan kayo naroroon ngayon? Baabi a wɔwɔ no akwan ware na owura yere Mary Jane. Malapit-lapit naman po. Malapit lang. O sige po, pahahatid na ho namin kayo. Abeng, baabi a yɛwɔ no. Joshua Antonio, no, para po hindi kayo mahirapang magdala ng bigas. Brother Joshua Antonio bɛboa na wɔde wakɔ fie. Yɛbɛsan so ama wɔ nnuane kakra ka ho. Na yɛama wɔ alcohol face mask a wɔn nso wobɛtumi de adi dwuma abere a wɔtɔn adeɛ. Na yɛsan so bɛma wɔ Twerɛ Kronkron no bi enim sɛ wobɛhia. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ Nyankopɔn ne nsɛm ɛbɛtenetene wo wɔ yɛn daadaa abrabɔ mu. Wɔma yɛwerɛ mfiri sɛ bɛbɔ mpaeɛ. Na yɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn anim adom. Na owura yere Mary Jane bɛma wɔ 5,000 pesos. Ebi a ɛbɛtumi aboa. Pagkakautang at may maiiwan pa ho sa inyong pangpuhunan, no, para mapaikot po ninyo nang wala na yɛmma wo sika kɛseɛ biara ana yɛmma wo sika na wase atua ho dwetire sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛtumi anya adwuma a yɛde atua wɔ ka wo de owura yere Mary Jane gyedi sɛ yɛbɛtumi aboa wo sɛ yɛbɛma wo dwetire a ɛnyɛ wo dadwene bɛtumi atua ka wo. Okay na po ba yun? Opo. Malaking bagay po iyon. Biribi kɛseɛ. Yun po yung gusto ko mangyari. Wala akong utang. Yan, sige po. At siguro po makakaalwan ng kaunti sa inyo, hindi na po kayo maghuhulog ng utang po ninyo, mababayaran na ninyo. At ano ni adeɛ na makoma ahwehwɛ mempɛ sɛ mɛbɔ bosia bio.
Na yɛbɛyɛ mmoa akɛseɛ ma wo. Ɛnnɛ ka wo deɛ wobɛtumi akɔ akotua. Owura Mary Jane. Kami po ay mayroong mga chapters po dyan ng MCGI. Na Po ang ating mga mepɛ sɛ coordinating mɛka kyerɛ mo sɛ MCGI yɛwɔ hyiadan. kahit na po hindi namin kayo kapananampalataya, kayo po isang Yɛn hyiadan no abue. po ang atin pong mga coordinating centers. Sɛ wopɛ sɛ wɔba bɛtie Nyame asɛm na wopɛ sɛ wɔba bɛsrɛ na wopɛ sɛ ɛnyɛ biribi mfa nso mu a wobɛtumi aba. Yan po ay libre lamang. Na yɛwɔ yɛn digital clinic. Sa ating mga kapwa-tao kung meron kayong problema sa kalusugan. Ano ho? Na yɛsom yɛn nyɔnko nnipa sɛ wɔwɔ apɔmuden mu amanneɛ biara a ade biara yɛbɛtumi ayɛ no. Mama yɛmmra bɛbɔ yɛ pona no. Ay makatulong sa inyo. Kami po naman ay maliit na kasangkapan lamang makarating po sa inyo ang kabutihan ng Panginoon. Yɛbɛyɛ bakondeɛ ketewa bi sɛ yɛbɛtumi asom wɔ Awurade mu wane na ho bɔbɔm. Na ipagdasal na tulungan kayo ng Panginoon at kami naman po ay kinasama. Ɔkwan bi so ne nyina bɛtumi aboa wɔ kwan kakra so. Munting kahilingan at maiparamdam sa inyo ng Diyos ang Na Nyankopɔn watie wɔ mpaebɔ. Na wɔ Nyankopɔn ama na adom ne na yɛ mu yi aso wɔ so. ng Panginoon. Higit po yan na atin pong maaasahan. Salamat po, Aling Mary Jane, ha? At pasensya na ho kayo. Kami ka po. Na yɛn ne adeɛ yɛbɛtumi de yɛn owurɛ ahyɛ mu ase ne adeɛ biara. Owurɛ Mary Jane, aseda nka wɔ Nyankopɔn wɔ akwanya pa yɛn nsa kan. Bɛda Awurade Nyankopɔn ase yɛdi kan. Ɛfiri sɛ mede mmerɛ nyinaa hyɛ ne mu da biara. Ɔno mɛna mɛyɛ adwuma hwɛ yɛn ma. Na m'ani mpo nna wɔde yɛbɛyi mu. Yung utang magkaroon po ako ng sarili kong pampunan, pampaikot para kahit pa paano. Yung maano ko yung mga anak ko, bigay ko yung mga pangangailangan nila. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi ahwɛ me mma so. Aling Mary Jane, may tanong ko din po, nag-aaral ho ba yung inyong mga anak? Owurɛ Mary Jane, mami sɛ ɔma no sua adeɛ anaa? Nag-aaral po yun at kahit kailan po hindi tumigil yun dahil ayaw ko pong tumigil sila sa pag-aaral. Wɔn sua no wɔn nyae na mempɛ sɛ wɔbɛgyae adesua. Ngayon, nagpe-face-to-face na ho ba sila o may mga online classes pa din po? Na wɔn sukuu na te sɛ ɛyɛ online classes anaa? Online classes po, 2 araw, tapos 3 araw po ang face-to-face po nila. Ahate. Sige po, ganito. Wɔn wɔ online classes ɛna 2 days face to face. Po sa inyo, no? At sana mai-like and share. Ebi a yɛbɛtumi nso aboa mo wɔ saa tebea yi mu. Bɛtumi nso alike asubscribe MCGI channel. Na mahunu sɛ ne asafo ne nso ti. Makatulong din sa inyong mga anak na nag-aaral. Yɛma mo tablet. Ebi a yɛbɛtumi aboa wɔ mma no na yɛsua adeɛ. Para po sa online classes nila. Yan po ay Na tablet po. ɛtumi aboa wɔn mo wɔ wɔn online classes mu. Ay tablet nyo na po na magagawa. Sɛ sɛ ma wɔ phone ketewa no. Para po Wɔn sa bɛtumi de kanilang tablet pag-aaral. Ano, Aling Mary? asua adeɛ. Makatulong din po para sa kanila. At Owurɛ Mary Jane, anidasoɔ no sɛ yɛn bɛtumi aboa wo. dito po sa UNTV. Na wɔn nso Sa ating pong sɛ yɛ dwumadie no wɔ UNTV so. po ba yan, Aling Mary? Ɛne yɛn nkɔmmɔdibea afidie ahodoɔ so. Owurɛ Mary Jane, wofiri sɛ wɔn mma nso hia anaa? Kailangan po yan ng aking grade 11 po ngayon. Iyan pong hinihiling niyo, wala naman po. Na mɛba ketewa no wɔhia nanso mentumi ntɔ bi mma no. Kinabangan po ninyo at para sa inyong anak, tugon sa inyong panalangin. Nakarating po Amen. ang Anidasoɔ kabutihan ne ng sɛ Diyos para sa inyo, Aling Mary Jane. At samahan nawa kayo ng wɔbɛnya so mfasoɔ. Dalangin po namin Na yɛn ne ano yi gabayan ng ma Diyos, wɔn mpaebɔ Onyankopɔn adom maayos aso wɔ so. Yɛn mpaebɔ ne sɛ kayo makapagpatuloy. daa ne da nyinaa Onyankopɔn bɛboa mo na mama apɔmuden At wag po natin na moatumi lagi na magpasalamat sa Diyos at laging atoa so na mama yɛ werɛ ɛmfiri sɛ salamat po, Aling aberɛ nyinaa yɛbɛsrɛ wɔ Onyankopɔn anim adom. Owurɛ Mary Jane. Maraming salamat din po, Kuya. Salamat po sa Diyos. Owura Daniel, mɛda wo ase bebree ase. Da nka wɔ Onyankopɔn. Pili ninyo ngayong araw na
sɛ waboa yɛn na ɛnɛ da mmɔyi yɛn sɛ yɛmmɛsom na m'ani kora na Salamat po. na yɛn yɛ wɔ mpaebɔ Opo, tama po kayo, kuya. himiwahe Tungkol po sa dasal po ni Aling Mary Jane, ito po, kumbaga, binanggit po ane yɛn yɛ hindi po niya inaasahan. Ito po, na mpaebɔ a Onyankopɔn agye so Church of God International, nani na ng mga kapatid. na akyɛdeɛ Free Members Church of God International yɛne yɛn nuanom a ɛwɔ Tagaytay Isang magulang, lalo na po isang solo parent, na yɛn nyinaa yɛnim sɛ buhay at lakas, na ipinapahiram po sa ɔwofo a wɔnni kunu deɛ Kaya nalaman po ni Aling Mary Jane, kuya, mabanggit ɔbɛyɛ may iniinda po siyang sakit biribiara sɛdeɛ bɛde ahoto bɛbrɛ ne mma may iniinda po siyang ɔwura yere Mary Jane nagsisikap po siya na maglakad po ng na nkotodwe no nifa no po ng Tagaytay kasi nabanggit po niya kanina upang yung po ɔbrɛs ne nyinaa mu no wɔbɔ ne ho mmɔden ne sɛ mahalagang pangailangan ɔbɛtumi atwa kwansi ne tentene ay may bigay at nabanggit po niya kanina talagang na masakit sa isang ne magulang mma na may hiningi po ang isang anak ahia deɛ watumi ayɛ ama wɔn magulang at salamat po sɛ sa sɛ ne Diyos ba ne sɛ ade no wanya ama no a Mary Jane ay talagang ɛyɛ a na ɛyɛ ne yɛ nanso yɛda Onyankopɔn no ase sa mga ganitong pagkakataon ɛfisɛ afidie no bɛboa nkwalaa na so dɛ nka Onyankopɔn hirap mga hamon sa buhay ng ating wɔ akwanya a ɛte sɛ ahokyerɛ ne abrabɔ mu ahoyɛhia nyinaa yɛ nyɔnko nnipa fa mu akyiri Panginoon sa kalooban po ng nanso yɛne werɛ ɛmfiri sɛ yɛbɛda Onyankopɔn no ase Onyankopɔn no ma wɔne na ho mmɔbɔ yɛn nuanom a ɛwɔ mmeammea ahodoɔ nie yɛpɛ sɛ yɛboa nyɔnko nnipa firi sɛ MCGI Dwene Nnipa ho na MCGI ɛhyerɛn dada ne yɛma wɔ happy Sabbath anniversary yɛda wo na yɛafe wo animuonyam nka wo Onyankopɔn Salamat sa inyong pagbati at salamat sa brada ne yɛso ma yɛn pagkaisa. aseda nka wo Onyankopɔn na yɛda mo ase sɛ daa no dɛ nyina mmɔboa na yɛtumi duru yɛn nyɔnko nnipa nkyɛn Mga kapatid, pagbati sa inyong lahat dyan na mama yɛn nyinaa yɛmmom ating mga nasa virtual audience. na yɛnyɛ wo Onyankopɔn n'apɛdeɛ Awurade nka mo ho menkye yɛ akoma mu nyinaa ne wɔn a wɔyɛ homa no so aseda nka wo Onyankopɔn na monim yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔ no mu a Linis na tubig na maiinom. wɔn mo twa kwansi ne tentene na wɔn matumi akɔsa nsuo anom na yɛyɛ adansefoɔ sɛ beaeɛ a yɛkorɔ no yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔ no mu a wɔanom ne baabi a wɔbɛnya nsu pa anom nti yɛwɔ anuanom a ɛfiri MCGI Sitwasyon ng ilan sa ating mga kababayan na walang mapagkukunan ng ɔmohwɛ na tubig. yɛn nuanom ne yɛn nyɔnko nnipa binom tebea a wɔn wɔ mu so na wɔmatumi ama wɔn nsu pa ɛfiri sɛ MCGI Dwene Nnipa ho po sa isang buwan po, nagbabayad po kami sa tubig, mahigit 1,000 po. Na atɔ da a nsuo ɛtua 1,000 pesos ɛfiri sɛ wompɛ sɛ wo nsuo no yɛbɛtwam wohia nsuo nti bosea koraa wobɛbɔ na wode akɔ akɔtua wo nsuo ho ka na sɛ yɛkɔsa nsuo agye yɛtwa nsutene kwan no ware na yɛsoa bokiti no wɔ yɛ tiri so naghawak-hawak po kami ganyan. Kung umuulan, magkaano po kami balde. Sa nsuo ta, so nsuo wɔ bokiti mu. Yɛmea yɛ ne tenam. What is the golden rule?
gagawin mo sa kapwa mo yung gusto mong Amra ben na yesika kokomra. Ya wapasa afoforo nye ma wo no. Ya ma afoforo so ye ne sika kokomra. Na medarade ase. Na ya ma ye supanom. Asedanka wo Nyankopɔn. Salamat po muli sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataon na ipinagkaloob sa atin ngayong araw. Asedanka wo Nyankopɔn. Wo akwenya pa fofora. Ene da wo Nyankopɔn de amai na ye nuanom so a wɔka ye no ho. Wa homa ne so gina ye da wo nyina se free MCGI tagaitai. Na obi biara nso a wɔka ye no ho. Wɔna kwa abontene. Sadia be ya ye nyina ye betumi abom aboa ye nyonko nipa no. Anuanom be da wo Nyankopɔn ase. Anuanom be wo mea hodo wi ase afa na nyina. Anuanom ye free members Church of God International. Ma bi biara ma wo. Onto aso nhyiren, onto aso nwene nipa ho. Na ni mo nyam ne aye yie enka wo Nyankopɔn daada. Na ye mu no ya de saa nwumi ebegya mokwan. Ɛfieda ne sɛ ma wani da so wɔ enyira na gyedie wɔ de Awurade betumi ayɛ mu wɔ yɛn abrabɔ mu na nnwom a yɛbɛto ama yɛn nie ɛma waba mu gyina pintin brother Jonathan ɛbɛtɔ nnwom yi ama yɛda mo ase bebree ɛnim onyam ne a yɛyɛ nka Nyankopɔn ma mo nyinaa adwo. Na mekɔbɔ abosia sikai mekɔ srɛ obi mekɔsrɛ no obi hɔ meba atoda nneɛma ti sɛ si sɛdeɛ ɛbɛyɛ adwumade ne abɔ yɛ hɔ mmɔdene wɔ asetena yi mu na deɛ ɔboro no nyinaa soɔ no biribiara yɛbɛyɛ ne di kan srɛ Awurade sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn ɛbɛka yɛn ho wɔ adeɛ biara mu. Sugat tila malala, ang dami ng pagkukulang, hindi ko na mabilang. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala, dahil nakikinig siya.
huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban, huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Ngayong nandito ka na, aatras ka pa ba? Wag na, tingin mo'y di makakaya. Palaging may pag-asa, magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala, dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban, huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang. Maraming pagsubok man ang dumating, tumuloy ka lang, lahat ay lilipas din. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban, huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Kumapit ka lang. Kumapit ka lang. Maraming salamat po sa Diyos. Muli po mga kapatid at mga kaibigan, sa ating pansamantalang pagtatapos, Asɛdan ka wɔ Nyankopɔn anuanom na yɛn namfonom na ansa na yɛbɛpɔn yɛn dwumadie no, mama yɛmmɔ aseda afɔdeɛ ɛmpa yɛma wɔ Nyankopɔn. Ama naming makapangyarihan sa Awurade lahat, yɛn Nyankopɔn, muli po sa pangalan ng aming yɛn agya twɛdeɛ mu, salamat po sa iyo. ɛhɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Agya yɛda wo ase Banal na kalooban, sɛ waboa yɛn salamat ama wɔtena ne nsɛm kronkron. patuloy mong pagkukupkup sa aming Yɛnyɛ mu nteaseɛ na yɛde ayɛ adwuma. nararamdaman namin Yɛda wo ase pangyarihan na sɛ daa ne da nyinaa kabuhay. Gaano man wohunu yɛn mu biara mmɔbɔ. na aming pagdaanan, meron kaming panatag na kalooban. Adeɛ biara a yɛfa mu Meron po kaming Diyos na yɛtumi anya abotɔyɛ mu asomdwoeɛ, Ama, lagi mo sa ɛfiri sɛ yɛwɔ yɛn Nyankopɔn bi a sa aming yɛbɛtumi de yɛn werɛ ahyɛ ne mu. alalahanin mo Agya, ang aming mga kapwa. aberɛ nyinaa hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Mga Kae yɛn nuanom buhay, ang mga nagdaralita, ang mga nag-iwan, wɔn a ang mga nag
wana wapese obuwe nipa wana waya hunkunam Nalalaman mo ang mga impit na daing sa mga puso ng Aja mga tao. Sana po wana winim pakisaklolohan mo nipa kuma mo abisade nyina mga nagigipit. Kung iyo pong mamarapatin na yasraw se maging wa kasama wana wa hiyehiem sa pagtugon mo sa kanilang pamaye kwamaye wa kundiye kituwe bi Ama, kasangkapanin mo po kami. tie wana mpaibo Na mga instrumento na ye wana bisade ye mawon alang-alang Aja sa paghahatid yasraw se fa wandi juma sa wa kundiye kituwe bi Samahan mo po ang mga kapatid namin na at mga kapwa kama wanda ye no wona pas ye nyonku nipa nyina so tulong sa iba. yasraw se kayen yan ye nyonku nipa Gantihin mo ng mga pagpapala. Hindi Rade ye mpaibo ni se sa darating ay ng pagpapalang buhay obetu ye won ka nsenya ho kire mu mpo a anya setene mu mpo a daachi bi dan kwama mu na po sa aming kama wada ya asu ye nyonku nipa so tiwala. Ang Aja sambahayan yasraw se hunu ye gina bobo palaran. Winsem na yeja ye nkwa na ye nhyɛ berɛhyɛ Sa pangalan ng kada wase bebreja na si Kristo. wa ya je nkwa Kristo Yesu din mu amen Sa Diyos amang kadakilaan at sa Anak ay ang karangalan at sa Espiritong Banal, luwalhati kailan paman. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga Bamaye langit. na yen san kan dan kwa do ai free ne ja wasoro nche adum nkwaje ne yaresa e free ne radi Yesu Kristo ne honhom kronkron mu daat ne atene ene yakuma mu hene sisia ne da ne da nyina amen